Exodus Tiaduasanan. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ, sene abo pon mienu sɛ kane die no. Na mentro kane apono a oboboe no nso nsɛm no wo so. Na siesie wo hu si anopa. Na foro brɛsi na bepɔ so anopa. Na gina hɔ twɛn me bepɔ no atifi. Ma obiara nka ho mforo ma. Na ma wo hunu obiara enso bepɔ no so baabiara. Na ma nwan ana na ntwie medidi bepɔ no ho. Na ɔsene aboa pono mienu sɛ kane die no. Na Mose tua ahema foro kɔ Sinai bepɔ no so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no. Na ɔfa aboa pono mienu no kuraa ne nsam. Na Awurade nam mununkum mu sanee. Na ɔne ne begyinaa hɔ. Na ɔpae Awurade din. Na Awurade betwam n'anim. Na ɔpae sɛ, Awurade, Nyankopɔn mu brohumfoɔ ne ɔdomfoɔ, deɛ n'abodwo kyɛre ne n'adɔyɛ ne ne nokora dɔɔso pii, deɛ ɔkora adɔyɛ ma mpempem, na ɔde amumuyɔ ne mmarato ne bɔne fire, na bem na ɔma ɔbɔnefoɔ nie, otua agyanom amumuyɔ so ka fa mma ne mmamma so kosi awoɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne nnan so. Na Mose yɛ ntɛm kotow fam sɔree, na ɔkaa sɛ, Awurade, simenye w'anim adom a mesrɛ wo, ma Awurade ntra yɛn mu ne yɛn nkɔ, ɛfiri sɛ wɔyɛ ɔman a wɔn kwan asene, na fa yɛn amumuyɔ ne yɛn bɔne firi yɛn, na fa yɛn yɛ wo deɛ. Na ɔkaa sɛ, hwɛ, me deɛ merepam apam. Wo man no nyinaa anim na mɛyɛ anwade a ɔnyɛ obi da asase nyinaa so, ne amanaman nyinaa mu. Na ɔman a wowɔ wɔn mu no nyinaa ahu Awurade nnwuma. Na ade a merebɛyɛ wo no bɛyɛ hu. Didie mehyɛ wo ne yi so. Hwɛ, meretu Amorini ne Kanaani ne Hitini ne Perisini ne Hewini ne Yebusini no afiri w'anim. Hwɛ wo ho yie, na wo ne deɛ ɔte asase a worekɔ so no ampam. Na wɔamɛdane wo mu fidie. Na mmom mubu wɔn afɔrebɔkyia, na mummuri wɔn aboɔ adum, na muntwitwa wɔn abosompɔ imu. Na ensɔre onyame foforo biara. Ɛfiri sɛ Awurade a ne din ne onyankumfoɔ ne yɛ Onyankopɔn ninkumfoɔ. Na wo ne deɛ ɔte asase no soɔ no ampam. Na wodi wɔn anyame akyi bɔ adwaman na wɔbɔ wɔn anyame afɔdeɛ a obi amɛfrɛ wo na wankodi n'afɔrebɔdeɛ no bi. Na wanware ne mama no bi ama wo ba. Na ne mama no ani wɔn anyame no akyi ammɔ adwaman. Na wama wo mabarima enso ankodi wɔn anyame no akyi ammɔ adwaman. Nyo anyame a waguo himfa. Di epiti na pɔn na no. Nanso ne di epiti. Sɛdeɛ mehyɛɛ wo no. Bosome abiba ɛte sɛ oforisuo mu. Ɛfiri sɛ bosome abib mu na wofiri Misrim bae. Adeɛ biara a ebue ɔyɛfunu ano no ne wo mmoa nyinaa makan a ɔyɛ anini no. Nantwio, odwan o, media. Na efunu mu abakan deɛ, fa odwan ba sesa no. Na sɛ wansesa no a, ɛne ebunukun mu. O mabarima mu makan nyinaa sesa wɔn. Na obiara amfa ne nsa pan mepue m'anim. Nansia na yɔ adwuma. Na da a ɛtɔ so nson no deɛ, home. Funtum bere mu ne otwa bere mu na home. Na hyɛ wo na pɛn fa no. Ayuo twa bere mu adekane deɛ no. Ɛne anoboa afahyɛ no afida mu. Afi mu mprensa na wo mmarima nyinaa mepue Awurade Nyankopɔn, Israel Nyankopɔn no anim. Na metu amanaman no afiri w'anim. Na matrɛ w'ahyɛ mu. Na ɔreforo akopue Awurade wo Nyankopɔn anim afiri nhyia mu mprensa no a obiara ani remmere w'asase. Emfa mmɔreka nka w'afɔdeɛ a wobɔ no mu gyaa ho. Na ma adeɛ nkyi twam afahyɛ afɔdeɛ no so. Wasase so adekane a ɛbɛba kane no fa bra Awurade wo Nyankopɔn fie. Nnoa odwan ba no na nufuo mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, twerɛ nsɛm yi fa, ɛfiri sɛ nsɛm yi so na mɛgyina me ne wo ne Israelfoɔ no apam. Na ɔne Awurade dii hɔ adaduanan awia ne anadwo. Wɔannidi na wɔanom. Na ɔtwerɛɛ apam nsɛm no, nsɛm du no, apono no so. Na Mose firi Sinai bepɔ so resane no, na adanse apono mienu no kura Mose nsɛm. Na ofiri bepɔ no so saneeɛ no, na Mose nim sɛ ɔne Awurade kasa enti, n'anim wideɛ ahyerɛn. Na Aaron ne Israelfoɔ no nyinaa hunu Mose no,
na hwɛ n'anim wedeɛ hyerɛn na wosuro sɛ wɔbɛbɛn no na Mose frɛ wɔn na Aaron ne asafo no mu mpanimfoɔ no nyinaa sane baa ne nkyɛn na Mose ne wɔn kasae na ɛno akyiri no Israelfoɔ no nyinaa twe bae na ɔhyɛɛ wɔn deɛ Awurade ka kyerɛɛ no Sinai bepɔ soɔ no nyinaa na Mose ne wɔn wie kasa no ɔde nkatanimu kataa n'anim na sɛ Mose rekɔ Awurade anim ne na akɔkasa a oyi nkatanimu no di kosi sɛ obɛfiri adie na ofiradi bɛkaa deɛ wahyɛ no no kyerɛɛ Israelfoɔ no na Israelfoɔ no hunuu Mose anim sɛ Mose anim wedeɛ no hyerɛn na Mose de nkatanimu no sane kataa n'anim kosii sɛ okɔɔ mu ne no kɔkasaeɛ